pa ho ntoma. DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwapa. If you try yan our Facebook and YouTube, na yefa kasebo no echiri mwankasa ensomum. Yansha kasebo na se FM free asante mantenum. Na enkra efri mamponten ewo kwabere east. Mensenim ewo asante mantenum eba echiri mwa. Abemo ye wadu finhia no edunan. Mamponten kroduanum ene wofire ewo kwabere east. Mensenim ewo asante mantenum. Na bofrai owura bia wedding finchia no eko aduonum 50 years ene ne moreye watumi ahye abofra keto oye oberema na onye oba ene nada mamekese abofra no nante nyina asesa na enka ne kiremu am edomam wo krodua mu ho hu sei abantuai se omu hu hye da hu ne yie no mu hu se papa ya frɛ no ne na akɔ ne dam na ɔde ne kɔ dam no ɔmote ase ɔmopere wo ho ne ade a na de na ekoi ade ba ade a na ɔmobɔ prin a hu sa yesa ne mabi kwaso monte ase na abofra yi pie ye na nante nyina asesa na mo se na papa no koye den wo no ho osma ana okoye den kwa so mina na papa no wamfa nche wode ammome pa chesanya sem kuma kra ba sa pe na de hye mu hu die se wo moden apagya abofra ne kopie mu wo Methodist Hospital no wanka ase wo afigya kwabere South mensenim na doctor fo echirima ye no kre papa no ne akwada no wasina gadem pa ne akwada na dafa no to a emu oye pam ba mekese doctor fo ejina bofo no so wonom esane ade na mekese de doctor fo chirim say wonom eya bofra no afiri ayarefo mpaso na mom no omama ne bra de biada oba yare se wehwe na pom dem na o ma hye ase nso eye test ahodo de afa HIV AIDS kode ewo ya de no se papa no wo bi na ode ama mofra no ana say owo enemu yade bi na ode asan ne mpo a na doctor fo no ehunum na meka sei mamponten opposite for modern akodo owura ne den ede kwadwo enin kwadwo we nya kwadwo papa kwadwo enin o makwache no oba nhwehwem mapa etimi akoso ede afa na mobone a watu no hum na ade sha won mamponten e kwabere South mensinim echiremi sei asem wedie anu adene emu ayapa efiri sei o man dan so daye da so openia ne dedi kwadwo enin ebetimi atusa na moye frisa sabi abofra keto wanya mfihia dunan onye obampo onyonko bema na watumi afa no topa ma na kwageta saade anko munya na anko mankasa de mrabe hwe omunsem nyankagya omono no awie nanso aposifo ama ho kwa mekete papai ogina mra no a oboa mhwem mapa etimi akoso na aposifo se yemfa kankyere Ghana fo se omomaden agiban ahwe se be ya eka bia aba no papai betua na abofra batumi de ahwe no ayaresa ene wachi nso Ghana mra de na beto no level na chino hwe ade a wapin ho we ne nkra hodo a efra santemente mamponten ankase ne potem a yade mo nkyiremu esum awie Yantoa kasia bone so na foreigners beye eyedu baako ayade a wachire wo mesanse wo mutwa eye counterfeit US dollars ni bi ewo yetuba ewo ga South municipality nim na sese de omode asem no akodan asem dibia na ye Ghana immigration service for anede nsemi ebetu dwa na ombo omode adi nipa du baako no ekoto afiase eye opepombo so me ne de tosu num ewo mfimpi mienu ene aduonu nsianim a anti-human trafficking ene cyber fraud task force for omo ewo wager sector command anetimi edi omo ekoto afiase na sese no mu chirema eyade a US dollars ibi anomu twa bi fake ni bi pa anomu twa na mpanifo etimi agene ma na omu didi sa abone no eye photocopies ahodo ne laptops na omu di twetwa sika no sanso na sika ahodo omu twetwa ya ende bando ahodo ni nina mpanifo etimi ageye na money samtwafo etwetwe nkomo ewo workshop no so efa human smuggling ene air trafficking ho ana wager sector commander ye chief superintendent Richard Kofi edi tuja echemu se ade ahwehwemu ekoso edi afa asem ne ho asese de ye nipa eyedu baako yi de omutimi edi omasem na sese no mo wa police for akache sanso anodi tuja na ochemu so shop pombo so me na besi majbu so me ewo mfimpim yenu ne aduonu nsia yi ma ade omatimi ache foreigners ba ye aduona mienu
omo de oche so omo de nipa efri aman foforo so ba na the fraud ahodro ana omo ba beye ewo man mu amutimi eche wom na sa operation we ni na ya de intelligence led ana omo abomodin a se ombetimi aye se ne be ya nipa mu di bone ewo man mu no mo sa ebetimi aka wom na chief superintendent Kofi esanso editu dwa chemu se ade omo fa adwen so mbebomodin atimi ahye ede hyehye pa egu akwan mu no mo ayede omo fra man foforo so ba eba oman Ghana mu sendie sabi ashawo adwuma no mo beye na mposi ade omo beye niema ense fata wo man mu no mbetimi asi anokwan yento akase abo no so ne yemwura mu ewa de hya wono mo efutu wano ma hye bedwane oniminyamfo Alexander afenyo kwame na osahene marking ono kura yenso na yedom kwa ma hye bedwam wano ba no dini ode smart dwa echirem sem dom kuma na bakwa so abogem aka nokre ede akere Ghana mampeni berema oboada John Dramani Mahama ene ne NDC aban say ekwan ahodo a mode koko akuafo nam so koto am hwe to agro no enya gudie pa enti omampeni sesa na adwen na say ye boaye na esapa JB danko ye ne ba bi kurutwa to ho no mo no Ghana mampeni mfa so na omo na akuafo asetenam enye dem or decided to dwa ewo Institute of Economic Research and Public Policy omonkita ho dwumadi e course nkasa ho to dwa wen brada na Adjoa da obenem bosma yo na toso mienu na ode nsem de to dwa no minyamfo Alexander afenyo marking kase mu na ode na the same JB dan kwa na mrakran so boa ye pa koma Ghana koku akuafo makoku akuafo asetenam ye de pa we na mompa Ghana mampeni ese wofa de to no konso no tumi edina na machi na oboa sebe ya koku akuafo mpunto na modache ebehia o mampeni Alexander afenyo marking echirimam sapa yam papa wanya ne ba bi kro JB dan kwatu ya na mopa ne senti dom kono be kwaso abogem no maka no kre de akere Ghana mampeni no aboa sebe ya koku obo ne o mampeni ateso ma ne koku akuafo ehuna mane o masetirem aye den o momentumi ko school no o mampeni ehu koku akuafo no emobo. Before JB Danko was ever a politician, he was a lawyer, and one of the most important things he did as a lawyer was to fight for the cocoa farmers, just as his young MPs are fighting for cocoa farmers in parliament today. JB Danko fought in the courts, case by painstaking case, for producers to receive fair prices for their work. The people of his time gave him a name for this. They called him Ekuafo Kania. It means the lamp of farmers. This was not the reputation of a man who had turned his back on the people. This was a man who used every tool available to him in service of the people. Enewachi no minyamfo Alexander afenyo marking chiremam obesere Ghana mampeni berema gopota John Dramani Mahama say MPP amanyoko no efri omaga na benwa so no na wadamote Ghana sika AC aresabia hodo o my Ghana my friend say agenda 111 hospitals into obesere mampeni na nado danko akufuato Ghana mampeni da boa pa make say enam say fufia ntwata na wadwade apamo e won fempem mienu na adunu na abato mu a odi nkugu nti no bepem sam na yekasai sayara sabia hodo do na e wonwura mu a omampeni na nimu no dwempo na wahwese obetumi asiesi o kire ne say Ghana sika na omode aye ne senti obesoro omampeni omo no homode no womoa na onsi sayara sabia nya na mo na Ghana pomuden enkonkan. Now Agenda 111, a major investment in healthcare infrastructure. Agenda 111 was a major commitment to build 101 district hospitals across the country, extending quality health care to communities that had lived without it for far too long. When there is no hospital in your district, illness is not just a health problem. It is an economic catastrophe. People lose working hours. Families spend money they do not have on transport to distant facilities. Communities become reluctant to attract investment. The Agenda 111 began rewriting the geography of health access in Ghana. In all humility, I submit that to realize this dream, the current administration must do all within this power to continue this project and ensure that they are commissioned. It is Ghana's dream. Any awoti ye aye futu mashebe joni onu kreya ena ye dom kuma mashebe jom wono banu twini ni den edo ni nyamfo Alexander afenyo kwame na osahen marking
Yantua Kasiabone Sonia Daswa Edina Koko Hun Sensema na District Chief Executive Officer Edema Hafano Southwest Eye Honorable Abubakar Sadiq Edensem Ediato Ghana Koko Ekwafonim Sos Reomara Omunya Ntoboasie na Omumo Mampani John Dramani Mahama Eye Akwanya no Sane Ebeya Eye Koko Obuo Hun Sensema Ekoso Ewo Man Ghana mu no mbetimi aso ano na Eye Koko Ekwafo mo Hafano Southwest District nim Eye Imagine somebody at this record the Command District Chief Executive Officer. Honorable Abubakar Sadiq Sani Ebeya. Ono nso betimi aboa no ne Mampani John Dramani Mahama timi akasa ne Ebeya Koko obuo no. O betimi ahye edi ama o mesan se nya sa na na o mo hwe anim se Koko obuo no ebetimi edu. No ne nsam twafo twetwe komo na ochem so Mampani John Dramani Mahama ye Koko akuafo ni hu ne se aban ne nsakraye adwumadi ahodo mu di wo man ni mu ene eye Koko sector nim no. Omo hwese niema mu ebetimi ada ho ebe eye Koko obuo ne esikasem ekoso wo production eye cost ni mu nina bibia betimi akoso ye se ne ebe ye akuafo no so no ebetimi anya so emfaso se ka ban na de makuafo no o mani nyi ho nti mumra o mo ye demonstration e petition they are bringing am they come on I'm here there. That was on Tuesday. Best cocoa farmer. By any akuafo e be press conference. Na mo ha. Muhu akuafo me here don pie by. O church mu here no eto maso mu. Na enne o fly about out kwa na MPP flag there e go so. This is MP for na here there. E be demonstration. But this my really send babaji petition. And the man call office. Me jaha twa say me babaji petition. Akobo 12 o'clock. Petition in here there. Am I akakwa me need to see here there. Am I me ma me you to organize from be 1 hour ni almost omo here there. Omo mai. Na she say sebi. If you Ghana akodu no. Untimi fa na da here there. And that will be last me who crani bi o ka say time finance minister dey price number out no. On my phone e go gold. Say e ampa na say nyampa. Ehu say no e ampa e free o man pay. But me na no say see no. Omo ni news bia, omo ni message bia. Nti we ne buy no so be there. Omo so. Sabi unhu bibisa obebia but ye MP for there. Omo person mi so opportunity no. E na dia no gase ai there. E dia bro omo no. Sabi o ma say madaji. Wa hwe kanopi na nka mo baby o. But say mo time mo bibia. So, yes, I have no class if you back by say. There's your mom 1 million. Oh, Charlie. This way they just open 50. Debbie. Me the 20 back. Ghana for who say nearby na kuafo na tiase because akuafo no ogidi say kwan bia so say nsakreba e wa mononi a o man peyin sebe o mpa say o ba bi bia kwasia odwen akuafo because ono aka say kokoko kwani sebe e o han na yo kokoko so ai ni me de ne ye ko tiase mo say bokwa untu aso ye de e mo de ro say na ba ya akuafo no e be ti na ya. Eniya Utiye, District Chief Executive Officer Edema Hafano Southwest, Honorable Abubakar Sadiq, na manibo ye nsem chuoni Barbara Cranton and a different sentimentemu ebesumye. Yantua Kasiabo no so ne yemfe ye ni mfa nkyire mu ewa pie mantenem ehɔ no mo so nsɛm no ebi efiri hɔ no mo eba pa na wode wani de kyire mu ewa pie mantemu a enya sem kuma na General Overseer Edema Leaders Light International Church Apostle Dazi Samuel Kofi Dazi no na odi aswabo form se oboa na wonom asi kyese ne impuntudwuma mako enum ewo susen eno no woni dwapen not mensenem ewa pie mantem na project ahodo no de dikan ankoma Basapon Teaching Hospital Hotel de Leaders Professional University, Leaders International School, and Leaders Nursing and Midwifery Training College. Namna jumadi etodwa senior man ede asokobo form so momwa na wanom NC project ahodo no. Emra oje mre no ne yanam senior tonkra edifi apiemantemu ema die kase. Continue kofi otwetwen komo na Apostle Dazi echrem say. Na niso ade hu nyina nso opeso oboa na ne potem Yesu esuhyen krodua no. Enya ne munyam we wiase nyina nto de na asema twede yampon yakopon se wa ma na nisu ade hunu no etimi abamum Apostle Dr. Kofi Dazi echrem say aban kuto ntumi nye efisa twede yampon yakopon kura ka se bi ba kofo nsa
etimi kata nyamia ni kura na wo kyerema oman mu na wo nwum bi ayeto ene school mu data mu nyina no mo oman mu nsem nya wo ahia asem edwene ho anapa awia anadwo nyina eno na oyo oman papa wo yo oman papa eno na kyerɛ sɛ wo yo odo enti sɛ ne kakra ba hwe wata so sɛ ye nsɔre ankura kakra wo mo ho mo bɔna mbia nwuma na sɛ dodo na enya nwuma ya na mampani ni koma hare no na mpuntu aba na mebu na nom titife omunya adwuma nya ada ne kro no eto atwumatwa na wo kyerema saa project ahodo a o hye ase oba bayi no ebeboa pi ma mbu dodo na nya adwuma je ma omanyi mo nso yakwanim ewo mpuntu dwuma eno achi ni udwaben and even so tisen krodua no mebu na ahodo omunya adwuma na so obete ma mense ne so akonanim epuntum eye mani so ade hunu se obi anso mu bi miamo aban se wo hwe se aban ye ntutu bi ni ade a wo se aban no bre nti se ye individuals ye nyina aka ho na aban ne aban ye nsore ne nananom ne ade nyina no obi ansore woni tumi mu na ye moa ma Ghana man no emfa no ntuma mfra emse na ye todwum bi se mo man mu asem nye we hi asem so na dwene ho anopa awia ne anwumre nyina wase eno na wo yo man bapa eno na wo odo so odo ma wo man no na ye hwehwe enti siase ye gya ma ban a sabi e be den na ban aba bedo ha ama ayeye ya hwe nsore ahoro schools a nwa bie ni nyina abu at Ghana nim ama Ghana kona nim nti no media mitu ankura bi afo se sese e kura hwe ye education na emse sakra ye bem sanse kanu no ye kire education a wo benyi atena wa hwe se aban be bia adwuma no wa beye ba sese education ya hwe kwan ne se ye be kire Ghana fo se kwan ye on be fa so a won abenyi abebie bi enwuma na won de aboa aban no ma aban ni dwumadi enso akoso ama Ghana no na bibiman atumi afa de tuma pafra why Yankopon so adwuma papa ye ya adwuma we pa wofa kedi bi na nka miniska pe be sha se na nsen yo na ansha damfa eni a wote no general overseer Edema Leaders Light International Church Apostle Dr. Samuel Kofidazi ena wote ne nkan na eno achi ena ban ena musini de ma de hia wanom ewo New Dwaben North abato mpesu aso mekire municipal chief executive Edema New Dwaben North municipal assembly no eyo no minyamfo Samuel Atongo ewo modern ko boy ma eye shortcut no ekoso no kirema anamompa Apostle Dr. Samuel Kofidazi atuni ya anamompa ese omanyimu nipa bia kakahye na taso ene nsore hodo aka nyina asua no mu nyina boa sebe ya mpuntudwuma no ebetimi akompotem ahodo no mebunu pi no etimi enya adwuma ayem no de rohwemsem ede ato Dr. Apostle Samuel Kofidazi anim say mense ne beta na chipa na dwumade bi opese oye no watimi aye obi aha na dwen obenya asomdwe mapa na ode adwuma no kama sebe boa pa na mpududwuma ba na aban ani suadu hu no opese oboa na my Ghana 24-hour economy ba na mebundu do na nya adwuma ye no etimi abam every se ba akofo ewiradura egu ma eye yemfeso iso a assembly no entra senhwe ma bibi biara ensi ho kwan bebo modern se beboa ata nananom achi ata Leaders International so achi ama oye na ya ka bom ama emputu nwuma hodo a eba sasa siso etimi abamu na aboa ama eye emputu aba eye municipality eyimu na se de na ye nim no New Dwaben North ye boy homodin biara se be man sakire kese pa aba eye municipal assembly mu se de be ya abeboa ama mritia ewo ye nim no oba abebo awura municipality bebo modern se beboa ata nananom achi ata Leaders International so achi ama oye na ya ka bom ama emputu nwuma hodo a eba sasa siso etimi abamu na aboa ama eye emputu aba eye municipality eyimu na se de na ye nim no New Dwaben North ye boy homodin biara se be man sakire kese pa aba eye municipal assembly mu se de be ya abeboa ama mritia ewo ye nim no oba abebo awura municipality behu ni se nsakire kese pa akoso a aboa ma mpuntu so etimi akwanim de eche ina ne se asori o se adwumakuo bi o se nananom ana so bibia odi eye mpuntu dwuma biara ede ba oman mu bebi biara no eye ade a eboa ama omanpeni so de asire so se enwuma bebu ama bebu aye biaye mpuntu dwuma hodo bebre beba na se de ehu ama hodo bi
so no yɛhwɛ bɛhu bi wɔ ha sɛ ɔman no ɛpagya mu atrɛ na yɛ kama na aboa ma yina nya ahotɔ no ɛyɛ ade a sɛbi ɛwɔ sɛ yɛ nyinaa yɛde yɛahode de takyi bi nti sɛ bibi sɛ ɛkɔ so a megyidie ɛwɔ awerɛhyɛ mu sɛ ɛboa ama aban no ɛne deɛ ɛsi aban no ni so no ɛno so ɛbɛ mu bi sɛ university ɛɛba sɛ ɛyɛ hospital ɛɛba sɛ ɛyɛ nursing clinic anaasɛ hotel ɛne school a mmɔfra ɛne kuro ma ɛbɛnya bi akɔ na ɛbɛdodoɔ no so anya adwuma ayɛ no na sɛ ɛbɛboa ma mpuntu aba nti ade a yɛ nyinaa yɛta akyi ɛne ɔmo nyinaa ta akyire pampe ɛne a wotie ɔno ɛna yɛ aban ɛna musini ɛdema de hyia wɔnom ɛwɔ New Dwaben North mensinim ɛwɔ apiemantam ne den ɛde oniminyamfo Samia Adongo na ne kwakra mu no ɛna ɔba ahema ɛdema suhyɛn nana amuanima akokodurofo ɛkyerɛ mu a anamɔmpa Apostle Dr. Samuel Kofidazi atu no yana mon papa tanachi pampe evise mpuntu dwuma no munyina hwe akiri kwan na wempo ache kura susien krodua no puntu dwuma mo so ho dae ne ye no intene twede amponyankopon enam Apostle Dr. Samuel Kofidazi so bebo mpuntu dwuma ntese akoso de ayaresabia ba schools ahodo ba nyamisha ne pii no motanachi pampe na ye ni swade hu ti ebenya bibi sa wo program na ma kro no etumpon na sushen so agidi akwa mama nso na go fi ba bia se yenya kata yasin na saa eni swade hu ni afri a eba obo ade ni bra me wofa DLFM Minim sɛ saa dwumadie ɛyɛ ne mfaso deɛ ɛwɔ mu sɛ wako ato na yɛkɔ ɔsa biara na odi anim no ɛyɛ dan a aboba ɛka no ɛtumi wɔfa deɛ minim sɛ ɔko na ɔbɛkoeɛ ɛna wakɔ na yɛne a yɛaka wɔ n'akyi no na ne so ade hu nyinaa minim sɛ nyame nti ɛbɛbɛ mu ɛyɛ fɛ ɛyɛ dɛ sɛ na ɛhu sɛ adwumadie yɛyɛ mpɔnoa ɔsɔfo ɔkasa sɛ ɛbɛtɔ mmerɛ bi no yɛbɛyɛ Dwaben Enquires man as the city of Dwaben. And Christ was answer yen action a boshie. It's a gateway to Dwaben. It's a gateway, no, and Shrina. Let's assume every woman na. And yes, a gateway na shrempe esum aba no enya semukuma. Eni a woti ono na bowura mu osisen krodo anu ma. Oye oba ahema mekire kwen mata e de masu hyan den e de nana amuanima okokodrufo na mane boi yensem twire ni kontehene Kofi Obo ene de firi apiemantamu ebesom yen Yento akasiebo ne so ne mbonwemu ewa nigede akasiebo mu na enkane konfoba obeye yesempakani eye Patricia Siedu asiama dodo na friend se na nagrada ade ene de de watimi efrin sawan prisons etimi abefie ewa bro kwa afiase beye bosome nwotwe ene sesedi wa beka ni kun ni nabusuafo ho aye nige semie papa na ni kun eye Mr Siama ebeye Facebook post eye ende de obenim bosome ni toso eye miensa won fepe mienu ni aduonu nsianim ana Troy say odanyankopon asese de ne yire etimi abeka ne nsa ewo fie na yade a enche na nagrada nso beko na asori ene na ye na asorifo etimi akohia se ne ebe ya ono so be kire se wanya ne fa hodie eye bosomi wochi okoda mu ewo nsanwan prisons no nyankopon ye na dom sese no watimi abefie na obi abeka ye kita onsabosum ni de tosum yensa won fimpi mienu ni aduonu num ni mu ana court share se ye na nagrada enkoda mu finhia no eye dunum no nkoye adwumaden FM omanga na esanse eye ade a wa ende wa bu nkrofo afaso ye baba eye advert ahodo bi oye no famra kwan so ene omobo ne kwadu echemu sonko den frihia ni mu eyedumienu eyedunum no nya dwumaden FM omanga na ne legal team no ehwe na chese mfie dunum no de dos mano ene sane omobo ne kwadu na nsem ni bi wo ho no manya de omugitum ene omobo omodin a eka asem na ana amasamai high court ede betu dwa echemu se wate so asese die obedemu mfinhia no eye ba akopɛ asese na odemu eye bosome nwotwe ne sese na nagrada atimi abafia binum ani agye pan ende oko social media ene se omoji omani omatimi aye hu t-shirt ni na hye na sorry mano ene powders ahodo de ene omatobi ye papa na nagrada ekasa no dinsem sei edi tuja me ba ni nyina ne hu
me say prison there me ma wawie ni ade nti e me through prison gate the only thing I can say erade me ja me ho e de ma wo because me ram me nim de wo emu nti me ram me say erade me ja me ho nti hu me mobo e na me kita me bible e na me write inside yeah boss sentence and so say 15 years in prison from first day me mani antum say me kwa fiase for 15 years because I asked myself say bone be na maye nti no still no me nyini say me da fiase for 15 years nti me gidi say the adro no the only thing I bet me aboa me no e mpaye ene nyame asem first of all me dey asedam erade and anya me nwanwa bebre because na me gidi say erade betimi aye e san say ye kan Acts chapter 12 ye di Peter ekoto we fiase na so ni nyina mu no asore ne bompaye Peter so bompaye ni nyina chi Kristo mu ne mobo eyi no Acts chapter 16 Paul and Sarah almost so nyame djuma ya say na me de na ye nyame djuma e di me beto afiase no enti no me hwe wona enam nyame djuma so e di omokodru afiase e na me kenkan tro ni bisa me ho say e de na omo ye ya etime mo freedom enti de me kan ni nyina na say it was the word of God and prayer because okay John chapter 1 verse 1 to 3 na was say onyankopon de asem no e na hye wi ase na no onyankopon no ya asem no na asem no so yo onyankopon it is onyankopon etime de the word of God abosoro abasase ayemu niam nyina ade na 15 years asem no se me di asem no so ana me kenkan asem no na me de me ho to the same asem no so asem no etime ma na me san hwe ye nua Yona ya so de Awurade twen na so Yona chapter 3 to 4 ho no Awurade twen na so ono so no osa akwa Awurade nkyɛn ɛbɔ mpaye Awurade tie no eyi ni pie Nebukadnezar ebito no saa ono so hu sa wanu ne ho Awurade sa de na hini efiri ne nsa ɛsan de yɛ den ɛma ne ba Eni ya uti ye eye nkane konfobo be ye sempakani eye Mrs. Patricia Siedua esiama dodo na friend se na nagrada ana chese okoti kotu Bible na chese se waba ne de asori no obenya ya asori ni ye papa na social media for so eni agye agrada efia so ba okay aya samode e de mana dofo nyina ananyesa eno ano no Dr. Mahmoud Bawumi o se ananyesa yes yanken ka Ghana de hye adwenkyere ni bi na meka se me go fa se oyibobo aten de aba na o se yibobo aten atwema na lebehin no di firi de bo so ye MPP den media patriot den no so o gidie pa se adehye mo aye waso east omo endi baba eli abroda ombeto aba na de ama no se be ya obetumedi nkunim na aye waso east abato no MPP ekwakwedi nkunim wo ho na dole Agyei Agyei de aba na o good afternoon Sammy B empomti se me ho ye no hwe life edi free Christian village achimota dia news ojawum pa o se light no asopa na bebi owo no jane dere wo ho pa na Richard ahwe de aba na o so ma ya ha o Nhyiraba Kwadwo Sammy B ne Adjoa Agyei Sikapa ka se boni mu de pa na nam DJ Ghanaman fidi ni so Gbetri station DLFM next ni mu de sa no manam medasi me wo fa se na dole Agyei Agyei de aba bio ne wose ne agye pa de ma ye maame agrada o mana kwa ba pa se ne mama pat obepie mu fie na o mane kunu esia manso o mane tire nkwa fi se wa bre pa akene no koma che na babra kranten de aba no wose o hwe life edi free mankranso na ntia kase nkoma honabo DKM incoming Ashanti regional organizer de ma MPP o chia na wiai na yakopon hwe ono na busua nyino mbo mo ho ban na ni suade hunu no emre mu babra kranten boko de ya chia wa sentimentem kase boni yem fancy emusemufo ne ya Miss Mebelantwene se mu ma ya champion Taylor e de ekofie mu ekopie mu Facebook and YouTube makase bono nya bi hweye Mr. Samuel Kwa dodo afra ne DJ Zigby echinchim kase fide ne from adesom ya wiei ekenkanfo ye mienu edi amege so yo wofa wase ade ya de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B ma hoteden ene otafrija mene Adjoa Agyei Sikapa yes also am wofa ase akire mu hima radio mu ya santoa Michael Jackson papa bi obetena se ende adwumade ni nyase mukuma edi ada so edielawa yem papa nwom papa bi wote a wonte ase no bekire mu kama eno achi nema wodo ahintare nyina bo apese adwumade ni so kwam yafum ta akire na mo fa ase sexy journalist wo kan ho a ene aba na aba so betodwa koso a ne yentena aha ye DL 106.9 mamu nyina monitor adehye yeah
Freedom is here. Ghana, let's jubilate.